na ebe de be nwanwa se be ma no one ne enye mpratwe o eya ware Yes. na sebe se me ba no mpo wafiri mu mpo a enye sa na se ko na se ya chi no ya wada ade achi fiada di ni abere makogina wo se wo de credo akotum eti wa pam no my foot sida the be soon sida na you ase ka hu se e ka won nte na ka wotu ono so ho ono de ni nua ba de abane na onim ochina de beto no baby mama party obia me de san kranhye asem wei e ma no se onsuro o ma na komantu abo de nyankopon wo de nitini ni nifa no e be kura ni mu ono na onim ne ye na oye manamba ne ase bia ye mfa na ase manada amen ejina ha enye bone emse emami ye fa no ensem bebre na ekoso esisi enso enu guase a ekoma abusua yasi enje Asiamah enye ye da enye efe se ye tena ase na yankasa na yegu ye hofi eti asase ye be kasa Yes. ama amansan nyina ate na ebe de be nwanwa se be ma no one ne enye mpratwe o eya ware Yes. Bo sama no. enye mpratwe eya ware na sebe me ba no mpo wafiri mu mpo a enye sa na se ko na se ya chi no ya wada ade achi fiada di ni abere makogina wo se wo de credo akotum eti wa pam no my foot Curse. Bo sam kase na ye de ma asem no. Curse. Awadiso. sida the be soon sida na you ase ka hu se e ka won nte na ka wotu ono so ho ono de ni nua ba de abane na onim ochina de beto no God bless you. Church father. Curse. se onyoko hu asamba na susumani nya wode susumani nya wode na sebe se otan no mpa ye bibi mane hu se unua no obi nim kra sa wota one wo yire kogina dwom edi mami atem o tia simple one ne nkasa wo e ba ne se na wo sori kogina media so se wakotu wakonta fiden watukra Wawa. Erade mfa ne bone nchen Amen. Amen. baby a maseba ene ne krofo nyina wo bia ye de chapa ma wo ye ntimi nya sanfo so we nti a masebere mada erade mfa nche yen Yes. Amen. ye de chapa ene chese emma masebere ma Oh yes. Amasu. ono no wo hwehwe nkola o ono ada ne batan Ono ko a. waye be matan wo fi wawa. na ukina media so se wo de palo kwa kutu ni nua ba ne de abande wo hwe ne de wo Oh chira yes. Bo sam na ye de kase afamo mo. Church mother na eduru no som. Yes. hallelujah Amen. ansa ne se me kasa no mema sofo akan Isaiah 41:10 amame baby a me bana ho Isaiah 41:10. Yenti already asem. Isaiah 41 verse number 10. What say ensuro na me no ne wo ho. amen E ma wakoma ntu. Jesus Na me ne wonyankopon. Wose me hye wo den. Enso me boa wo. Enso me de metiri ni fa no be kura wo mu. Jesus. Already asem ni. amen hallelujah Amen. baby a mama party obia me de san kranhye
asɛm wei ɛma no sɛ ɔnsuro ɔma nakoma ntu ɛbɔ ɔde Nyankopɔn wɔde ne tiri ne nifa no ɛbɛkura ne mu amen na ɔrenka baabi a wɔhɔ da ɛwɔ Yesu Kristo din mu amen ɛnsɔre ma meda mo ase ɔbɔ ɔde Nyankopɔn ka mo ho amen sɛ bebrebe nyinaa akyi munya ya mo mpa yɛ na mo ba be gyina yɛ akyi ɛnɛ da yi na de me kunu ka yɛ no ɛyɛ mmea me ba 1 gig ade a wayɛ na yɛ me yɛ ma werɛho abusua no yɛ nte saa mase kwa me Asiamah okita kuma bere yɛ da ne mu papa yi wonya nipa yɛ se yɛ toto na se ɛwɔ abusua ne mu kura bo nsam ka Asiamah asam no kura God bless you man of God amen papa yi ba abusua ne mu no sabio enche ye de nanso obi a wonya de kana nsape no wahu ne suban ene nanso sofo e ba abusua ne mu no mahu bema wo ye mahu akoma e da ne mu amen na sabita frache asem na aba na asem aba asem si ya woda da yen kan kire papa ne se on free ni fie wotim na enko onko hefa wawa sase ye sentia eti me ba 1 gig sa ni jambra sam na waye tia na konta no ba bia wo no onya nuhu no onya dwensa kire na o mepa na konta chewo se waye bone kase hallelujah amen wonu aba ne kura no wona ne nka o wawa wonu aba ne nka enti ni akwa ebe nyina metimi aka kire plane se wo ka ho bi ekwan a wafa so no wo ka ho kase wo gu akonta ho fi yentimi nya saa abusua ne yente saa sabi tafrache se me ba ne mpa firi mu mpa metimi nka kire masse se sa ne makọ yenya ne saa asante ni kwawa mamre no yenya ne saa mase obetimi atena fi agye se bia wase wedie me pese me ware na se opeso ware de na wetime nware ntena wo yere efie na wedie ya sem ena aba be ma na edi akone aba me gina me ni ahode o me ko han me ko todwo nyine bugu papa wa ya de papa so for nyame sraw pa our father God bless you, man of God. Na akuma bere da mu no awrade shaw den amo ngo sranya kase amen entie de obi beka wate papa me pa wo chaw ni ya wate dia babia fa cheme why papa me sraw obo ade nka ho me ne so mama part onka hoda obeba adomo nenti amen bo nsam kase pa amo me papa mare wo so nyame sraw amen wadempa na wode dimase achi wunya hono ompa hono Nyankopon nya wadom ama ahosra nya kase awrade nhyiramo enso ne manyina me damase adom ne nti amen so for Paul everywhere yesu no amen kase pani dwane wia le suasa amen bakakra me kache wa konta ne se bibia wo nyame sem nyame wan hye den amen ye de agina wachi eni enim ni a eko bo nyame kasa ade nyina ye di bibia enim se ya mame bibiara wo no nyame kan ho amen bibisia e wo di nti abasa na menim so be film so afri oh yes ye nyina fa mpa bo mu oden and time am yachi amen bo nsam kase amomo emra wo motena si awade nhyiramo church madam sorry ma bon nsam kase ema meire mame ne papa yes ene ne nua bema akonta amen